Asanteman mu no kama pa ye de atoso na obetimi aka mesiro yensu ade yemfa mfiri mu na yenyina yenhu ukrom hene kora bia na onim Fekuo wom mesiro na wahu sa me krom yi na obi send message o say menim se me hene sa wo kontreo ni nyina no adesua ene yesua kwa ma me sase mfiri ye kan defend ye ni kan ya chiefo na ya che na so ko pon hene sempempini se oba menhia na ye ka se ba ku di afa ene ne ye bechirim amobi e ho ba ku di afa eno ne na asokoro pon hene ebra asante ye nhyehyeye ohene panyi nhyehyeye no unse se oba Asanteman ene de mo fen military tactics ne na yi no we say right commander ne left commander no asante ye ne ye sha ase yenya continue akwamu ohene panyi se yenya ye Nifa de o hwe Nifa de o hwe benkum ne de ka ho na yenkan hunu se ye kyekere asante no aye kokonde sa be na man hene no bi ene di animu ya na mpimpi mo se mampon hene o kontin hene Asanteman kontin so yenkan hu so no ansa ne Asanteman Nifa hene na ebra na epe Nifa no yewura na hinkro ni Kumasi no te se ka se entokwa bi asi da ben na man hene bi be free mampon obefiri adanse no abedu Kumasi yes mo se ped Kumasi mom ni right Kumasi na chese no so no ya bo no ho ban emu ne e ka se Nifa na ye sende askore mampon sa bre na ya askore mampon ko a on e de ne ti Nifa na ye se Kumasi Nifa hene na Kumasi Nifa hene no asokore mampon se kira asokore eni brekum omu na ya ade baako na bibi ne si mas koma mpomfo ni bi kopi mampon ansa ne yesa abetina ba bi ete ebi nso ene call eye nei brekum ebi nka se brekum tena abusua na ewo ne call nafo ne call simpi ene asare nanam yesi osuru ni wa e call ne piesie na sa Fekuo yeti na eye na askoma mpon hene enko na na edem ye ko yenim be man ne Asante ya Asante ay yempa abadai ena nanom abi yede omo eka ho ti nanom bi yede omo ka ho yede eye na nkwanta kese unse nwa meka na se na nkwanta kese ono wakwam yede ne be ka ho de chemso enso be ka ho bebre bibiri tabu sa se bebre no wen se wu ko oduma rains no so oduma rains no so no unsa enifa so no unse kroni de sineji bi esi o se bebre ekroni na bebre hini na nata ai no so o kan Fekuo eno ho eye me ankasa mofa na akwasi isel eye mfansefo hene Kumasi mfansefo hene ono nso so ewo eye Nifa Fekuo nim fo ase hene enso ewo sa Fekuo nim kwahu kwahu fo hene wa Asanteman mu ano nso so ono nso so wo sa Fekuo na abankwa ono nso wo enzemafo ehine wa Asanteman mu nso so eye na ehina na wo na eye yankasa ye nyumtuni mo ode na obonum lot Kenya opapa na Kenya ai ono ne nche na mo pe ne krabie no ono ne ko enzemafo hina owo no no nso ewo sa Fekuo eyimu na Nifa no se de etie ewo ho no na se wo ba manhia asetrem na se yiwura tena se a na nimu ntenten so no ena na afidua hu kontre ni akwam omo ehwe na direct na ne nsa Nifa so no eho na obehu se nananum Nifafo enso ewo efiri nananum Nifafo so ansa na ba nananum adontenfo na ansa na ofro so yewura ne nsa Nifa so no nananum ayekofo enso aba yewura echi ena nananum ankobia enso ewo ne nsa benkum so eho ena wobehu eye ne mma eye chidomfo enso ewo ho na chidomfo no ewo ho no ye kabika se chidom ne meja ase ansa na wabehu jase no ansa na wabehu manwere ansa na wabehu yewura benkum ewo ho na yewura esoro ho nom ne nsa ni benkum so no chidomfo ne nchen ho nso so na nanom adakofo enso wo na ye taka oyoko na ya na de adakofo no aka ho na enso se yewura tenase a nanom ayekofo no etane Nifa so na benkum ho no so no nanom adakofo ofise yewura ne wofane wo mo ntie ho na behu nsuta adwase eye agona saman ne eye ntonsomo no ne
Yakruba Kui, Contrase, and so a Dikuman, or more ever. Now you could force one in sending fast. In Tinaches in Nifano, and an ask Coram Pohene, or no, and not say, or that's Africa nano. Na, or no quan and there was Sabrina and I, Jatim Rani, say Bakwa, would di afa, or no Bako for no only diafa. Not just say, and also so a dear a woman, no, also and chair make us you ready, and never say 10 for 5th morning. You were born a basupidia and muye. Esa man is campa bois. Inti se wuse na asko man po hene ba wuse utiesi campa bois emu ankasa. Ti na se na Africa no said ye etie eno no. Yo. Kwame yebeda se na tiamia oda Nifa Fekuo na no wan fa ma yansan yakọ no abo. Tiame edutwum ene ewo bi mu kan se tiame dumienu. Bi kan se tiame nsebe. Yo. Na said ye Kwame bobo ye no Nifa nananom a ewo ho no. Askoreman po hene ani Fekutire enti se wo hu se wo asetena na yesi Nifafo enkyere o madwena o munyina ka o mu bom na Askoreman po hene sore gem mic na se ono ene da o ma no na nyese yaka se ya o mu kom na ono nko de na adwene da bi honorable wuram ema me nyo ono nko de na adwene unse yaka se kontrefo enkyere o madwena unse na nanom keka o mu tiribom sa ansana on said in society if you wish one echo so and na asama ye kan so da wo nyina anim enti se koba se ye di free ebia country so a na benkum so omo keka madwene bom wo hwa wo won se omo keka adwene ni bom sa na fe omu so adwene no e de ama Fekutire no ama wabegina wo mo anamu aka and on se nsem ni bi wo ho so a omne Fekuo ni nyina esole begina ohene nim asem bi wo ha asem bi wo ha sa na ba enam se asem bi da Fekuo nu omde asem betu ye wani mo asem da Fekuo nu a ebi obi kantam ana obi asem bi a yewurade asem bi mo mu kodi na se omde eho sempa betu ye wurani mu on se omu nyina esole begina wakwa ha won tuma kama kai pa se na ya Asanteman na ayokufo na adwabe man hene ene kasa na ayoko hene so original ho enya Kenya se Fredu Agima so original ho e kan fum no mote won tip ba for kan create tu na ni hwe wo hu so mote no no say na mo dwabe man hene asori agina ho na ayoko na asori na de aka no mo nya amane nti se Fekuo na ba de asema betu yewuranim na wo de wo say watena se no so utimi nyamane every say omu nyina eneba edu ba bia ya no mdoso de ne nso se de etie no na omu aba no omu abegina na omu de asem no ato achiame anim kama nti nhihye ne de se de menu akuma kan no ekum na nananom hwede hye eye san nhihye nyina on se kon ye kwa ohempon ni semfimfi ni yetwa ne ho ahia enti Nifa so no ense adomfo nso omutimi firi ba bia ebetimi abasa o machiche omumu ebi kura kuo na ebi firi ni mu bi firi chire bi firi nchemu enti se saa na wo beba no a unya ye hene ne da yenso ye hene ni semfimfi wo semfimfi na Nifa no ya yere ho enti adomfo bi ebefiri Nifa ba bia eye Nifafo na sede se ombedi kan so omu ansa na omu aka no abeboa enti eyen hyehyeye a nananom de ye ya na omde kɔ ɛko enti eyen hyehyeye pa ɛno ana sɛ de Kwame ka abrɔfo na no anom de be he yen hyehyeye a ɛwɔ Asanteman mu ministers ne ho anho ne komini ne nyina no ɛyɛ Asanteman hyehyeye no a ɛna omde ayɛ pepepepe court nhyehyeye a ombe ye nyina yɛ Asanteman hyehyeye no a ɛno ntina akyerame transidi asɛm Supreme Court of Ghana otimi dane asɛm no fi sɛ asɛm no sɛ de bedi no Supreme Court to grant ntimi ni sa Supreme Court to grant sɛ eduru ba bi obi ni pe na mama ne kwanswa na akosi wie kakra bi ene na ba bi nom ne ade ba ho ba mansia de a adansefo ya pem ye betwa ma obi akasa bako akosi apem na etimi de asɛm no mu nokore apie asem etimi de asem no nkontompo apie enti saa niema we nyina no ena nananom hyehye no wo manhia enti eye perfect enti saa Nifa no de eye kumu ankasa eno ne nne no ye wura asesa ne se ne de ko no eni ho enti mpuntu enti nananom a wo Nifa no Fekuo ni nyina no de ye wura hwehwe firi wo mo no se wo mu krom ene wo mu mpesa so no mpuntu
ɛbɛba hɔ nti na deɛ nananom ko nifa ko ɛwɔ mpuntuo mu nananom nifa kra de ɔmo tira yeye sɛ ɔmo feku tire wokɔ asɔre mampɔn a wobɛnya nhwɛ so pa bebree afiri ne hɔ na wɔakye ansa de bra wobɛnya nhwɛ so pa bebree afiri ne hɔ nana na hemfie mmra na gyina soro na manfoɔ kɔkɔhwɛ na ɔmde akɔsi kuro no ɛfɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɔno na ne kuro no ɔgya nsase bi to hɔ a ɛnɛ ne nyinaa sɛdeɛ asɔkɔ mampɔn tie ne sɛdeɛ asie yire duro yi ɛnɛ ne nyinaa kɔ abɛnya flesh land asase yɛ nyɛ ne hwee wopɛ sɛ woyɛ obi na wopɛ sɛ obi adwuma koraa wokɔ asɔre mampɔn bɛnya ɔmo fresh land sɛ Kumasi mmɔntene so te sɛ asɔkɔ mampɔn tumi ahyehyɛ agya nsase ato hɔ abɛpem nnɛ nti nana deɛ ɔwɔ nhwɛso pa ɛma ne Fekuo no ɛne wɔn aka nyinaa atumi asua yo mɛda sɛ honorable na Kwame yɛnhwɛ obi pɛ sɛ ɔde asɛm ɛto Fekuo no anim sɛdeɛ yɛwura yɛ no Fekuo no wɔda ɔmo tena ase na obi pɛ sɛ ɔde asɛm to anim kwan bɛn na nipa no bɛfa so obi wɔ ha bo sɛ ɔhene no aba asetena no a wɔsɔre no ɔsa no nana ma asɛm nana kwan bɛn saa nneɛma no sɛ yɛankyerɛ mamanfoɔ ahu a bo sɛ ɛte sɛ deɛ ana bi mu wo sɛ yɛwura sɔre a na obi makɔtɛ baabi ketewa bi na ɔda fo ɛsɛ asɛm no so kɔ Fekuo hɔ afiri a asɔkɔ mampɔn nyɛ yera kwan nananom nifafo na ahyia wɔ asɔkɔ mampɔn ɛyɛ ahemfie hɔ nomaa enti woduru asɔkɔ mampɔn a anya baakɔto krakyefoɔ baakɔto asɔkɔ mampɔn mpanyimfoɔ no ebi wɔ sɛ fɔ ɔhene bi ɔne ne wo Fekuo nim a woduru yɛbɛbusa yɛbɛtie da a yɛde tena ase ne yɛyi no da no yɛbɛma Fekutiri nso aso ate kyeame ɔwɔ nso so aso ate ansa na nananom nso so aso ate sɛ obi aba ɔde complain sɛ yaba na na ɛfa ahoda sɛ ibra asomasi da sɛ ibra eduru hɔ nom a yɛwura kyeame a ɔda hɔ no nso babi ne yɛtie ne yɛhu sɛdeɛ ɛno a mekan sɛ yɛhwɛ ne yɛ afi sɛm a yɛahwɛ ne ayɛ dɛ yɛaka no hɔ nom a na yɛhwɛ na sɛ bi ɛburu Fekuo ne so a ɛno na yɛma kyeame pɛ kwan ɛwɔ yɛwura hɔ na abɛduru yɛwura anim so yɛnya kwan no bi a ɛno nso so no ɔmo de amanneɛ no ayɛ dɛ abɔ yɛwura na deɛ kɔ na ɛtiri so daeɛ ɔno na ɛkyekyere no adeɛ no ahwɛ asiesie yɛda ase Kwame yo nti nsɛm a bɛkɔ so wɔ Fekuo no mu a ɛsɛ sɛ firi wɔn hɔ ɛba yɛwura nim no wɔno na wɔyɛ ne tee ɛde ba ebi a ɛntam bi bɛba hɔ ebi a nsɛm bi sɛdeɛ Kwame ka nsɛm bi boro wɔn so wɔ hɔ ɛno nti na yɛwura ɛde kyeame ɔn sɛ ɛhyehyɛ ne yɛ so perfect te sɛ wodwere ho a ɔnti aseɛ wɔho sɛdeɛ tie no ɛneɛ monye me kyeame ne nka ho deɛ boro mo soɔ ɛnyɛ obiara na nya kwan kɔ yɛwura nim prɛko pɛ ɛna ɛnyɛ obiara nso na tim de n'asɛm to yɛwura nim prɛko pɛ gye sɛ akyeame ɛna nya kwan de asɛm to yɛwura nim nti saa na tie deɛ a na ɔde akyeame na toto Fekuo na no nti Fekuo ne emu nsɛm na ɛbɛba no kyeame na ɛbɛgyina hɔ sɛ miwura wadama yɛkɔtena aseɛ no nsɛm wei deɛ na ɛboro Fekuo no so ɛsɛ sɛ yɛde ba w'anim me nso ne wo kyeame a megyina w'anim de asɛm to w'anim ɛnsɛ wɔ na ɔgyina so ɛde asɛm no ato w'anim nti saa nhyehyɛe no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ ɛno no nso ɛna ɛboa ɛma asɛnniɛ ne nneɛma a ɛkɔ so nyinaa no ɛtumi kɔ so wɔ Fekuo no ma no yɛ adwuma yie yo ansa na mɛkɔdie wɔ na yɛaba adɔnte Kwama musa wo yi na nifa yɛanya sɛ bi ɔhene ba bia wɔ hɔ a ebi ɛte sɛ deɛ ɛyɛ kontire abrenya ase ɛwɔ hɔ a sɛ biribi a watwi bi ɛkɔ ɛsɛ ntumi ka mekɔbɔ agya amaneɛ nifa yɛanya bi saa wɔ na afiri a nifa yɛanya bi wɔ hɔ nanso hwɛ sɛ deɛ yɛwura yɛɛ no yɛwɔ kɔwufoɔ hene wɔ hɔ yɛwɔ nzemafoɔ hene wɔ hɔ yɛwɔ mfantefoɔ hene wɔ hɔ na afiri a sɛ wo sɛ wote hɔ na wobɔ po bi a na obi a yɛwura ama no baabi atena wɔ Kumasi ha na yɛwura gyegye no so na wɔ recognize no wɔ so so ama no ahyɛ akyerɛ no sɛ wo ne mfantefoɔ hena minimum nti mepɛ mfantefoɔ a wo na mepɛ kɔwufo a wo na ɛbɛfa wo so mepɛ yɛ nzemafo a wo na ɛbɛfa so fidi a sɛ nipa korɔ no sɛ ɔne wote na wobɔ pa afa asante nti wobɛgye di sɛ ɔno no ne wobɛyɛ saa de no saa na nti asante sɛdeɛ yɛwura kan yɛde hɔwoɔ ɛna kyikyiri kuro ɛno ɛna yɛwura yɛ wɔ nifa hɔ mekae sɛ afie twa mu no aberɛ a ɛyɛ
fantifo hene ayi ebepe kwan no besi mfa ene di animu de ne baaya ogwa mfiri ogwa baaye ono besi ohene a wa biazi no ye National House of Chief Vice President ono nso so ba fantifo hene na ye de ne ya anye ne se ye se fantifo na wo mo hene enti se o ye ahabam ni so ye mpoano ni o ba besere kwan e wo yiwura ho a fantifo hene na aba se me kasa ahabam a ko fansi me ma asenfo no so mo memfo no omo no men yiwura mu omo ne ya ahabam na omo bemfo no elimi na ne edina mo ne wi no kepu ne ne yi no omo ne ye mpoano fo no na de etie no jo enti eye Nifa said no no nana boachi ansa debra ena ye Fekuo askore mampon hene ena ye Fekuo enkwanta kese hene ewo ho dechem so ya ye dechem so ha ya hene ewo ho fuase atwema fuase hene ewo ho mfantifo hene eno so ho nana kwesi yese ono so ewo nzimafo hene enso ewo bi kwawu said kan no kwawu na no mu ba mo se ba ko bi so ba ya fie twa mu ne yedi ayi no se na yesrew baby man yeso ye metena habi na fantifo hene ye ba so risi suwa no yaso no so etirima ne de kwofo yaso yeso etirima ye de so pe baby maye na yeso ye metena na so yeso te said wo so mo so no yeras maka mate mepe na mede amamo bebre hene enso ewo Nifa ye free ho na yakọ Adonten minnu se ho nsem ho papa abakosem ho no